Asia mame ema wakwaba emfa wombra emergency Ghana TV eso mosonfu medin ene nana akosia adepa na abusua Marlam bi akwakofa yarefuo bi sebe ene nanyem ama wajane hon ma akofo bi foforo na wo hye yarefuo no wo hye ne tibia wo ma Marlam yehu ne mobo ahye nyankopon wanim ase abayo na abrabo no areho na mumye nkwohye video yi ni eba ni aka chibia nam de baba bedan wo na ma remfi se obe like video no no wa share na face wa subscribe e de amame yankọ ne yankọ hye video no embra opanyini akwaba ye jana na Krobea very good what to say Yesu adom de ho ye da Yesu ase ajo so what to say Awurade adom me nso me ho den nyame ase papa udi de say ba cho efrem abanga abanga de abanga Emmanuel Eja Emmanuel abanga ufiri hefa ne ba ha ba cho me firi na manso desa so okay na adwuma be na aye ho okay ku adwuma ya kua udua koko jogoko ese se dia manso dia galamse ya jiafa o ma jafa galamse na jafa ti se mutumi dua emfudi angate se bi abanche bode ne ade no mudua eba baby wo horma dua bi ma na yeye baby wo nso so a o ma se no bra asemo asempa na munya nsuo gum koko so bo yesansuo fifie na rekoko kwase se wo begu koko so a kire wasensuo fifie fa bobo ya afa bobo ya na de agu mu de akọ na charge wa yiska ade nsutini bia na ho nsutini nyina ho no Eko ma pure water uda we kpo na wan todo do na san John Bra fie nsuo ni nyina ono pie ni ho obenya nsuo no manso de saso galamse ho asem no bi no eno ho te sai nyango ya na Krobea yo na din de sai maame de akuala arba yeah pa chao opanyini abanga Emmanuel ene ne yire akuala arba onum nyina free manso dausaso ena aba yanim ha okay ene ejaba nga ona aye bema asemu a edemu aba yanim ha ena wie no nya abotre ma ho na hyase kire yemu na meni matiefo de mabedwafo ye ntiase yi bra wanim ede ne de waba na Krobea me dase me kya tiefo nyina ojo so ye tien se zamama ni bi na abuma bramisu kire mi asem ni mu ene se manso desa so ne we de bia ekofo mo no ofiri babi abebo na sisin bi wo efum kwan so obo nta abodan ena otunton petrol ena ototo alumi zamramani no oto petrol ena ototo alumi so ana de bia twemko ekudu ha se acha na ekọ na de bi na baba ya firafum bai na o ka kire me se Marlam so openo Marlam be zamramani no sa no mfre no Marlam se wa ese no se wo ye no bisa okay nti o ka se Marlam so openo na me se na bra de mo ya na ma no na bra se o ka kire se me yare o no so yare ana obisa se o yare ba no so yare etwere yare o ba na e ka sa kire no se me hwe wo papa pina meti ma hwe na ho to no ma wado Marlam no na e ka sa kire o ba nti mi ban ba ya no de betu manim nam se sa anam se ma wo bran mu ya de o san o so yare no so pepe no nam se okay wo kan mate me do bi enwuma bi mo ha na o bae mba mbusa amane ana o se me no bo ba na din kumo bi nam se be gimoye nam se Marlam de mo ya de nkoma no se o de pet sam atunanim no se kire o mehumi ntino bae nam se kola no wontiapo nti midin ma wade anyi no se mehwe no mahwe no pa bebre nti we nya dine kola mehwe na ma no hoto no ma ti mahwe no ayi gan ha kola mde be ko ni je zamramani ne kasa sheme nam se no o si yo nam se ne sore ko na menyu ho nti o koye no na menyu ba ko bi wo ho no menyu kuma na wo ho no ana me frɛ no edi to nanim no se so obehwe na kanye bone bai o so ba wane ne de kire wotami fi ha ama ne hwe no ho ba ne wi a
na se obeka no asem no de ne kwa na yiyi nti edwene ho sa nti anche na obae na mse me nua na dwene ho no obae mpo ma yi me ma mo ya ma fresh ko frɛ me ba no me nua no e bae na me nua no ba mane se na me kan ya se adwene ho se si no so so be wane na etiase wo so be hwe na etiase bae ai kire obotam fie ha na de bia e hono ho de kwa nwa na te bia obagina duru no si da bi adun de nyen sa nti wo man matra honum no kopim se obehwe no bibi ho tor bia bidu tumi a metima sora na jona me hwe no bia antem bia me mare me hwe no se obeye duru no kama na me se papa me huru bi da me krisrim kura no obi timi ji obi ba sa hwe no akokora pa timi hwe akora na ma ho ba no no se me de no ma me ba wi untimi kan ho hwe no wagem na wa ye ho America kra bi na ja wafa no wada ni natna na wo se wo metra ho die papa me ntiase na me se ne sawre soro koi me san dwene ho ntimi wo koye no na me ne mami dwene ho na me se mami akora no wo se wo metra ho die yami ni me ho sisim ho so nti me srew so be pene dia wo hwe na hasi no ba na wo de ne ko afi mami ne tiyo wo ma na kolai papa nti usu wo mama ha o hwemi u oba no me ba no yeso odon so abeti ahwezamra mani gogo na ba de bia sorry anti papa nti de meti sa na apɛ no wo pesa yare ka me so nto kase ana me yuro hwa na me se akura yi sino sika no na duru me bi so na ma me so de aboso se me ma no kɔ ya so ba hwene a obi obabare ndie obi tima hwe na mpa no ja o kan bo ya kan min kwa ade mo ya na me ma nti de ben se me makwan na ode na ko nti dobi no bae o sa betie mo ya na me se ni free market menu no se market se de aduro no ho akora se do si pressure me no mama na ko na de yare na o ba ebi no ba ka se me kura na mama na yare aka no so o na wo ye ni mpo nti me srewa me ma no kwa ma no ko na ya me bo na se yi ya aja nyina epe yi yo na epe nti o de no koi do me bi no basa no ma nyina na o de koi nti o mu da ku bi mo ha no afre me se o mu hia me o marcelaki edem hwan na efre wi Marlam oye kramuni eno o frɛ wo akɔ masalachi dem me koya o se o me ya ai mamina ai amaria ye be ya hwan amaria me ba no wa hwe na ma ne ho atɔ no ana no ma afa no akɔ nu be 2 weeks kra eno o koye na amaria wo masalachi wo masalachi dem o pese Marlam ai limam no ehunu na bubi adi adanse se wa ware no na mkota ho ana mo kram ya no me ya no me tutu e susu kakra fere bi e ne fa no ese fa Fatima na me bo ya koma ne kramudin Fatima zamra mani na ko ware oba no wa hwe no na emu akɔ ware no ane ya to ne kramudin Fatima okay ja o ya no mo bi ye no mo sor koye wo mo na mabusa no bo kran be fie na mabusa no wo ye woduru wo se wo ya du me o mama duru bi na me no na me di bi jore na me se sa na ya de nti se wo se wo ma na te ko wo ma na san ba na me se afere wo ma da ku bi me nkoti a obi se na banga be sin ko he oba na awuro no wato jem na Krobea nyamenim me so menim twa kakra na me yam ho yiye yam ho yiye pa e ja bende anyaba be ko hwe no me hwe e ja bende anyaba wa hyehyɛ akola no ba ha akora ka be hunu ni twene bi de dan ha se nyina na ni me se obi no ho a na Krobea e wa banga fie ho abo Marlam ni fie ho Marlam fie ho tabodana odamu no ehwa zamra ma na abobota abodai ene otunton patru no otuto alumi ti hwa no omoda fa no moda ti no oye dai no ko oye diane o ko se diane yere no oye diane ma no nti ba sa na yade ba ya no tojim awon tugun nani mu nyina wororo na ya anwa aduane no em se no we abomu so no amu
ni akora ni pride ti anwa ni hwie gu ne ho tu gu ne ho se basa na se wo se wo sa akora na se ne busa senti ban se na bu ni hu se se basa na yere ba akora wo tra gyan anya so koto wo so report wo tra mu ma kese ni tu nyina woro na ta so nyina da na ja mo fa na sa banyaba na wo de ne ko doctor hwie ne won pa ne na ekuro na wu afidie nsinta mo ha onen try ko amfiensia ni wu zamra mani no oba na tena mfiensia oba ya taboda na modamo no o ma si pie miensa ya bubu tabodan no tabodan ko da wo hosia me kase na watumi abesi pie miensa sa kan do ko wore we ba me bala kiri ko wore mienu zamra mani no odi kan ware ba ko do to so me ba no so mienu no onen no wo miensa ana ba ko wuye ana awane le basana onu asesa ne mako ana nansia wasako ware ba ko bi asan ba o sisia no yirim yenu sisia na no onene ti wo sia toa wo de so nti e ba sai mo ha nansia wa hihia wi mo ba ya nansia mo ha no se abraba me bana brano no ba se papa azama mani se o ba ba betan mi fiu o jano nam se sa yo ma ora wa ko da o be ready no ka chen se wo papa o ye ready a no fa on se son no ma family me ba no wa bodam kra me ba no nti bi mo hota na me se abobo ya no mo nyina sisa santa no de aba ya sisa wo ba na nyoma gu abobo ya me de aba mfie ho nti we bedu ye no no hedi no msa koy jadi de kinya ene kusasufo hene wo honom me koka bok kusasufo hene no na fe mpinifo kakra nyina etana chi ne kotrans ne frɛ no sɛ wosu wagya akola na yate ase nanti wogya ne sesei kora ne sesei ɔse na we ware ye ne kurom de ware oba na sɛ woni na nwa yenye ne ho ye manu hwi o ɔde ne gye kurom ade ne ba Ghana ha ɔse ne gye hɔ no sɛ ɔyɛ de ya ware no woni na wa ba ma wa ye manu hwi nam sɛ mukurum ho sana mrati ene Ghana mrati ntisa o nti pebika nti enen kan ya fedi obse obama 20 million nam se mesre no no won so ko ni pa na betan ko tabudo na madamu sa masi pie miensa sisi akura no sama na ni sisi no wako nim eke press na me hu won na wo be woni akura na tena wanti mahwe no wa ma na tujim wa san se 20 million na de ba ma ne dia wo de soroko e fere mi hwe no kwan hwe bi oba be kan bi afere de mi san so am e ko friend ba ya oba se me de menye kaka prepare mi timi fan to so nam se okay woni na sidai miensa se oba ndai na mi na mi si ma de oba ne ka ho nam se oba ne ka ho kura na obetran wo nche ansa na wo si adan nyina ba oba wo re na tabuda na mudam okoware meri ba ko yese meri wo si dan e ma no piminu na odaba ku na wo so wono so daba kum ta branda tabudo ni musa na bedu ne se wo so jana nti hu jana sesen kura wo se ikuro me de wo ne oba nwa ye ma no hwi na mtuju mate Ghana ha se wo mra ha nso so me tatie mu se ne mu di ya ma fon sem ma mo no em fedo me tie mu fikasi mu enye ne de bi kura na me bia ma ya hono mi afire ba kubi no hono na da bi ne program nya me de afire me ti da kubi na kinchimu ana ko tie ko tim ko to radio bi afire na kasa ma ti na kura be na kasa yi afire ko dia esi Otec afire ho me fidian afire ho da be tun so nti enu akura mo hye ma rechi kire kakra mata na ayi fanse obade wase di otie bia moni so na obi ha ba ko na twa ba ko so na bu mi ni nya twitwa na de ho na ye nti de otie bia moni so enu na mi right mi ni je pa de bia mtie mo se ne sitie no ma ho de ntimi se me de badamo na ma bo mi masimo abanga ne yire ya mamu akwa ababio na kwa bia na maami akua yi wo de wo na we ba
ɛna ɔbaa nso deɛ ɛmamu no ɛmaata ne maabɔ paa deɛ paa ne kao ma ɛma wo kaa bi kyerɛ wo kunu sɛ wɔn te aseɛ ɛma abena ɛnkɔ ware saa zamna mani no yo me da san no kwabia akora no menene kwa afu ma wotimi su saa ka kyem sɛ ma yade am yade mahwe mia ɛnkɔ na so obi aba na so so ba gimi apehwe mi a mo pese me kafia ɛna nsɛm akora ne kaka no sum obafa do kora no na me sa abena obafa do mo se sɛ obi de kora chewe ɛso to wo se da na wan so me ho mete ɛyɛ saa bia no meni hɔ no akɔfa duro bi ana akɔtɔ do no abenum na me de to papa ni se papa ti bia akora me kwa fu man nsɛm okaka no me suru akora no ku ho se me ho bɛyɛ dai bɛkyere me saa ne te de yɛ man yɛ dai man nkɔ so so bitima hwɛ ne nhwɛ so bitima hwɛ no na yentu nhwɛ no ne de ne ma no na ase no enti sesei ɔno a wantumi anhwɛ no ɔno nso a wasan bɛka kyerɛ mo sɛ wagya no ɔntumi nware ne bio ɔno nso a ɔse ne kurom deɛ sɛ wo ne ɔbaa ware no wanwo a yɛma ne hwee okay arɔfo ɛna wia yi nkɔmmɔ a yɛabɔ yi ɛyɛ sɛbe amammerɛ nkɔmmɔ na saa deɛ wei nipa bebree ennim sɛ wokɔ wurom a yɛyɛ deɛ wuromfoɔ yɛ ɔbaa deɛ kyɛ amefoɔ adwa sɛ woba Ghana na wonyɛ Ghana ni na woyɛ obi a wofiri obi man so ɛna waba obi man so wobɛbɔ bra na wobɛfa hɔ baa ɛyɛ amammerɛ a ɛwɔ ɔbaa ne fie ɛne yɛyɔ anaa ɔbɔɔ meboa ɛte saa pepepepe meti ha yi meyɛ santini sɛ mekɔ Kusase Dagate Angona Mfante mekɔ Sahwi mekɔ Farafara mekɔ Mosi baabi a mekɔ anankran amamra ɛwɔ saa baa ne ho ɛwɔ n'abusua ne mu no ɛno na wokɔ a oyɔ yɛmɛkyerɛ sɛ meyɛ asantini nti ɛsɛ sɛ mebɛyɛ asante amammerɛ ɛwɔ baa ne fie ɛnte saa deɛ no ɔbaa deɛ ɛmɛɛma no pii yɛ ho mfososoɔ wura amammerɛ no mu sima koro bi na kyerɛ yɛ mu kakra ma mmeranteɛ ne nte hɔ ase ansa yo akra me da se deɛ wɔ mu ne sɛ ɛbra wobɛsi w'adwene pii sɛ wobɛware ɔbaa bi no ɔbaa no amammerɛ ɛna ɛbɛyɛ adwuma ɛfiri sɛ wokɔgye no de no afiri ɔno n'abusua no nsɛm nti ɛberɛ a wokɔgye no afiri ɔbaa abusua nsɛm no sɛnea abusua no pɛ no ɛna abɛyɛ ama wɔ mo ayɛ sɛ obi tɔn n'adeɛ ɛboa a wɔno pɛ no ɛna ɔbɛtɔn de ama wɔ wonni ho kwan sɛ mesika yɛ sɛ ndi wopɔ fama me daabi mpo wɔde bɛma wagye sɛ wosrɛ no kyɛ ɛfiri sɛ wɔno ɛna ɛyɛ n'adeɛ ɛyɛ ne dea nti bere bia wobɛsi wadwen pi sɛ ɔbɛware ɔbaa bia no fa hyɛ wadwen mu sɛ wokɔ no wokɔyɛ ɔbaa no amammerɛ ɛfiri sɛ mebaeɛ mebɛsrɛ sɛbe Kusaseni aware meyɛ santini wokɔ a wakɔbusa sɛ ɔbaa no nneɛma bɛn na memfa mmerɛ a mobɛgye me ato mi sɛ meyɛ ɔbaa no kunu anaasɛ mode ne bɛma me na ɔma kyerɛ sɛ bi a yɛbɛgye bese yɛbɛgye akɔmfam yɛbɛgye nantwie ɛno ɛna wokɔ akɔtua na wode agye ɔbaa no ɛde akɔ wontimi nka sɛ meyɛ santini ntimi kɔwale Kusaseni ntimi de asante mmra ana amammerɛ ɛkɔdi Kusaseni mpo sɛm ɔtufiri ne kurom hɔ abɛtena asante mam ha koraa no a ɛsiane sɛ wɔyɛ Kusase na wɔyɛ ɔbaa ne deɛ wokɔyɛ a gye sɛ woyɛ ɔbaa no amammerɛ ɛde ma no ɛno na bɛma ɔbaa no amammerɛ abɛdi mo awadeɛ ne so enti sɛ wokɔware seremuni na sɛ ukotua nantwi a ɔbaa no amammerɛ a wayɛ ama no nti no ɛma amammerɛ no ɛba ɛbɛdi emu ɛwɔ mawadi nim de kɔba saa esremfo ɛwo na sɛ nkwadaa ne yɛ mɛɛma ne deɛ a nkwadaa ne nso aba abɛyɛ wo bɛɛma ne deɛ ɛfiri sɛ wayɛ ɔbaa na sɛdeɛ ɛde ama no nti ɔbaa na amammerɛ ɛna ɛdi so saa nso na sɛ sremuni ka sɛ ɔbɛware santini a sremuni ntimi nka sɛ makye nantwie ɛnan anaasɛ num mede kɔware santini ana mede bese
anaasɛ medipito anaasɛ akɔmfɛm anaa nneɛma bi a esiremfo ndi gyina hɔ de gye awadeɛ no na de aduru sante de hyia bi fie sɛ mede kwa akɔgye ne ba wale wokɔ a wo sɛ mede am yekusaase ni kusaase fo de yɛde nantwie na wale enti mede nantwie aba ade hyia mede ba wale mo ba santini bia ensom saa nso na abusuakuo bia enso be ma no amamrem enti sɛ wo ba na ba wale santini na yɛ ma wo yɛ asante mra amamre sɛ wo de ensa papa ntoma ne ne mpaboa ebe wale na sɛ yɛ wo yɛ ne ho ade a santini no ba no amamre na ebedi uso enti wo sremuni be ma no wo a ɛyɛ wo be ma ne de ano sesi ya ide obe wale santini ba wayɛ santini ba na amamre ne de wo akwadaa no enya wo dia akwadaa ne yɛ oba ne dia efiri sɛ oyɛ santini efiri sɛ sante amam oba na amamre na wo yɛyɛ enti ɛyɛ nhyɛma obi a sɛ wokɔ wale oba oba no amamre na wo yɛ na amamre na abedi mu awade ne so mo ani nkyeremu we yɛ adesua kakra na mepɛsɛ amamre kwa so oba ade bia ni mu kakra ma emema etie me etie afa yensan hwe ade bi eja abanga Krobea imam no a asem no ahyase wo de wote wo ba bi ene esoma ayese ye mefra omra wo ko masarachi mu ho no mo a oba no ne ye ne ho ade ye ne ho ade awie ya ya besesa ne din ama ne Fatima okay sa papa no sa asem wo ye asie yi oyawe ai sa limam no woni ho de fa manam Dauda sa no sa bre no ho na limam foforo na aba onu so ye mai zamamani sa nti na sema me kan say friend no ye friend mo na ai na ku chief fie e ku sa se hene no no e onu ne ba e zamamani na wo be ye limam sisia no ba ku no limam no de wo free ho o tu ko ofin so nti onu woni ho nti zamamani na wo se wonu ye limam no o ya we ede no kan mo kan dia se wo se papa nsi woni bidia ene me nyene sa na mse ndabi na tie de wona wo so no ko okay enti wo say die pa na wo pa ma oba no say omo ko ye ntaabodam mu na no omo tie say wo matumi ahyehye pie miensa enti wo gya ne de a omfa ne kyefama no sa na wo sa na tie na mo de no to be ma nanim wo se wo no ane si na de na branka ho onu no so no ane si fie aban de sika kan ho no fie kan ho na ho me ba na me sabra wo kunu de wo kan no se na man kunsu ba ma no de ne ama no men si no ma de bia ho bi o me bia me na me yes so adwuma e da na mu si nyina me kunsu sabra kwa turu bia na me so tunsu na no ma tu o so yes ana ne ya de kwa ba na wo tu ahwe loko se ya na tunsu no Edio. Okay. Mema mabedwafo ensemisa akwanya. Enti mamelareba sese ye ya zamana mani ede mo ba no san ba mu fie ho no. De asem na ya na oba no ka kire obi o. Eba na sese wa kom ye de na ba. Ekura no wo sha se de na ba no. Na akura ndi ka kire se madam so de na ba. Enti we ba kai no kan chese wo madam no antutu nanya dai emre fio maka na me dem ntehwe papa su ko afuim enti mo des no madam ba yo ba no so ba me nim kunu ho me so ko afuim no me se bibia san papa ni ho ba to beti hu kakra chede me no san sa di asem wase me ba no ho afono no asem o ka kire wo no chete me no ho afono teme ne ntina asama zamana mani be ma no be ka kire wo no o se oba ne ho ayede afono no to ntime ne ntina afi akora no se bio ya de ne ba akora no woro no ho eja ho eja ho sa ho so nipa ho me se madam se wo kasa me nyini akora wo fi ha ya de ne ba me sa akora no woro no ho da aye de no fi o da akora ya de ba bo pa woro no ho pe so gu akora ni ma se wo di akora ne banti nsama kan ko papa ne ba ma bana mane papa ne ba me bana mane ene papa no so si wo twe no ti yo ho sa ku da bi no ba no betu papa no te papa no kwa no kaya ye abufio ko ya bo papa no kan cha se e mana de enfon se nka no se ko kan no a wo bu mna so ente man nko na ye man ina ni ha meso mo mema mini bi ko mo mema nu
omu no mu okurum e be frɛ nkwa ne nyina mo maba ne mpanifo no matase no ne no matase ente me kama no se di be na wotwe hwese abobo ya ba no sa abobo ya ba di be sa abana ne mampam pam me hwe ya papa no ba be ma ne me se zurukale hwana ma kwaso fa abana ba se madam me se sa malam ne kura mabi eni sa tam na abana ne so we wote abobo ya bi so no fa fam ohon ho de kwanwa ntenia ma ya bobo ya na fregi na ya ma nto ntimi ya dai entan so no fa fam ba ifie ho ana bobo ya ba ntene me bufu me da me se sam adam na ba ifie ho a na Krobea ho kwaka menya asem kam da de bo papa no ama de besi ya dai asi me ma no so mo bo no nketo no mo ho no wa ma dwenye kwa mo bo no papa ne lokne se no mo ni fie to mo ba ya chese nkwa no ho so si ya wanya de na ba wie bibia so ya mra te yaka bibia enye yi me pese me hu sesisi a ye de abena ba wi abena ba ye ntama mala no de pasem ne ba ye ka so obehwe no no ne kansem a e ma wore ho o kansem a na usuro na ma wo nua no kora no e ka se bra ni se ma kora ne kan ye ma no nko nti sese ya no ye mala no de na ko wako yusu bia na osan de na ba enti ode ne ba ye die na abena na ankasa nso ka abana baka bebre se papa no kwase no ho afono no won pen biem ento wonko papa fie sisi abana ba ye no sisi ano so wo wati ase de ayi ano wati ase ayi ano abana sisi akwa ho se malam do ye me no ye mbe twa nka malam do ye me ye mbe twa nka nam sa abana ye mbe twa nka ho me ka first na me ka na o se mempo yi obaka se mempo yi so ho se wo tiase ma me na wo so obehwe fia na wo hwe wo ma ho ba wa ana wo ntima hwe okura na wo timi fi kanisa okoya wa hihie no na wo se yade no afite ba ya che duro me na mpese okogya ho me bele wo ogya ho o te wo nchen ne de na mpese obegya ho no kwan a obefa so akora wa me na mpese obegya ho kura to bi mi kura na me so na ma no aduane na abana ba yi wudie ni na fufu kra no wo no timi wo me am koja ho me ma ye duane ne ma ye nkwai bibia na ma twane dia man wo na ma twane dia man na ma san kwa agu no so no odi anya da nyina na ma koja ho kra da to bi kra me hunu sin se tra do bram sin ne koja ho o ma me wo to be ma me so an se won ko ka je himpa me se ma ma me sero ko akọ kan guja him so enso wo ko hwe die ono le ya sawa amaria o ya mani kunu amaria Fatima na akwa se okay senka wani a unhunu ne ya se kan wani wie na unhunu se hyehye a eboa wo ma unhunu next time wana mo wa obetu mumie no nyina obi abetime yi ano ama me ebra mo be fa akwada no mo de ne ko wie na osi ye na maria no abe ye no ho ade ama mo abi o no ye no ho ade cheze na mama mire mu twen yeah mama mire mu no ansa na obi be ye amaria no ede no wo so ye ansa na wa ye amaria se wo de wo nya kramuni ndi me ka mo ama mire nya asore na ama ye le ama mire no me fa mi nua na me ka se makere no trans no ye ka chense ayare wo ye de ntra nyesa ka wo be fa wo ba me ba e de no ko fia bi twena hwie bu be twena hwie 9 me consider wo no na twena 9 any pito any confirm nti wo so o yare nti me pese me kan ka se nti wo kula na ka wo ke betima ju na hwie ba ko any pito no confirm me nu ansana insacrate hade ka ya fa drink ya create bi mi nu no sisi ano sika wo no pese o re hwa kola no nti o ka se wo tutu sa no mana bi na nti an hwa kola se no penu na me nyoma kesi ore mo kasa ore kakra bi obedo ma bia e ma no fanko na ko yare ne yare hwe ne hia ye nti o ma mo de en o kemfa che mo so 1.5 ase that be 10 million ho aha ensan koku no sabe nsa kakra ye no de 1000 ka on na che se wa ye ne ho ade enu ntina ma ni gina so a wetimi ko ye you know I saw them Mariano yeah afi yenhwe wosina wote omote yi dem enuadan ya bobo aha ebra oba no ekoye no ansa na omo hya ase se wo musidan mpajoani no omo wontwa ne blocks ana ye bricks ana se ya takwame blocks na okoye na be ma ni ntwa na ade enwu ho dabi
Sa. Okwa no wo yire pani ana no ni yire kwa. Yire pani abra. Obetuna wo na no onware. No onware no ni yire. Ah. Sisi a wo yire kasai. Ose abobo ya no a omode ba na ne ba panyi na etwa. Ba panyi wa ba bema. Oya bema. Se ne no aware pen na no awo dada. Ah, one na jai kura dada no kurum. Dada no kurum a check kwara ne ba no anyini. Bema wa. Na ode no e ba ndi oba ha de abana ne akwada wadi kan aware. Yire pani ni abra. Mesere me kan monkyerɛ yɛ sɛ ne abana wɔteɛ kakra sɛ be unsi obi wɔ hɔ a etimi ka na adwene ne kakra ne nkasa yɛ koraa no ntimi mfa yi obi wɔ hɔ a na sɛbe wɔ mesrɛ me ka na wayɛ simsim bibi asɛ na mo deɛ no wɔteɛ abra wa ho yare ne ba ne tene nso wi a de obi ni bia wɔkae de opɛso hunu ne sɛ sɛbe sa fam yadeɛ no etumi mu obi yɛ jimi sɛbe etumi ma obi te sɛbe ne bibia amfa kwam asɛ wɔbɔ dam bi saa mo deɛ ne te saa bia eminim okay o te no yare bad na te ko se yuma ono kura otimi no kusia na o de sisi anim ho na mama fo twuma na o totom di nti on de sɛbe wa yɛ jimi na o kasa ba hat no de ba na kuma sibu ya na de na kuma sori dia ne obaka na dwena kiro okay ne se yawa se jimi party no bi otimo kasa ma otimo se okura we pa na kasa mu yin o mfie be say amone techi ya te wo kaka ko tete yes ana azu wonyini onyini abro kaka ko okay okay 25 medase eja kwa me Mamema onso ensemisa kwenya. It is well. Osia krakra biama ha. How can I get in touch with you, please? I have a case. Send me a message. Why? I'll chat you there. Or send me a no. Why? Last hour, or say Krobea, I like you very much for your discipline. Mati bru. Eya kwa me. Nana. Nana medase ofanyini wono yele de bi ya no bia onya no why that's it o se woni abena tena mfie nsia afe fie mienu fie miensa fie nine okọ ho no na mota akofie ho o se ho ma ne twam kwafu ti ehunu de bia okọ ho no nche se utwam o okofie ho okay se me sheda akofie opa de no dem pa che o de papa ne no kra de won kofie men na me kofie me den me ta kwasa ban pa na okọ no na sitrem ti sen azites me kwa na me hu bibia wo ne papa no no mo te ho fan ya kire no eni mad kore ba sa papa no o ye sa ne ma no o ka kire mo dase mo ba be na ni nso na na da bi me kwa me busan se madam ebi akora no kaseti a was o kan ni kulam sa kwada de ebuade de obiade won kasenti ane da ohun bi da wa fa woni penni no kwada no kasa bonni ntina mani ja no abana ya ba obiade pa o kasa so odwun so ya de ko ne ko no pa na cha abana no asa akoto aye da apa na chew obi ka se na opemo no enti o fa sa akwan no so open se sen kire mu ye na open na da open na da bi na o fa sa akwan no so mediatu me de me kwa mediatu kwa se pa ya pere me kwa no on se mchase no na me pese no wo ko fi se wo ba yi friend se krama ne nam ana wo kra ne nam na ana kokko no abru but abitima da mariage so antina minim se sa kwa na so no pese wo ye fi se wo ba ho no eche ansana wo ka abra ho asem mo ware no ma hu se emina sa de no wo o pibia pa no so ti chana ti emina sa ne me git abena ba fie no ka chen se woni kwa ware sim fie nsia no woni ne compressing papa no abena de mama cha se woni na koda papa so kwa mom am ba kan se me se woni akora na koda jo nana medasi me de pacho de minim se sisi an hu se bibia banisem sisi an na won se abena kiri kura wa wor miensa nti se bibia banisem a ono obenya ofufura wade no ya abena so ya refo a
one person of her so you soon be so young the time ne bi ni nsem de obefa abna saa ebi ba ne nsem media wa kusa abna ye yare so abna cry haram so abna de so abna cry to but near den ba ni pa hwe na ye haram man haram man no e kremoni ka sie pa na ne yire yes no ye haram he am sa nti abna ko friend kremoni bi no Fatima Fatima na oba fie o da so frɛ David no say wajja kurantade ntade kɔt to gu ba bi kora dworo no mame ensanso ema wakɔ abasa oje bre me yɛkɔ hwɛ video ne baaye na ye man mu de kyɛ sɛ bi mu afa bronya ho na mo de wi nkokɔ omunya chance kakra bi a na mo de di nsɛm hunu na wa hwɛ obi ba yarefo a o kyɛ sɛ o pay ayaresa e de ama ne bai na wotumi anya akokuduro akwakoka sɛ wo bɛsa abofra yare na waware na wan kyɛ sɛ yare ne kra de wan kɔ humpo ayasede na ye wo de Marlam anka wo de nkɔfo kɔ ahokyere mu ananka waboa wo na wo de watam bɛma watam dua de ato kɔn ho na yarefo yi na wo kyɛ sɛ wo de na ase aye yi awo na anyem no asɛ na bra bɔ kɛkɛ wo hwie ya wasanso eja ne ho no ma akofo ba afoforo sɛ ne ho nyɛ wakɔ no enti abra wo kɔ akɔfa no no wo ehu sɛ ne ho nyɛ akɔ no abra wo kɔ sɛ wo kɔ akɔfa no na wo ne na tena sɛ wo yere no wo ehu sɛ ne ho nyɛ akɔ no afei na wasɛ na abra ba wie na wo nyɛ obia na waso ne mu no afei na wo ehu sɛ ne ho nyɛ akɔ no ɛyɛ ema ye nni nsɛm hunu saa ema ye hye Nyankopɔn anim ne nni nsɛm hunu saa na fashion otrim say nia wo de obi ba afemu no eye den a won so bewo nti so ampa say we ye wunua anasa ye wo ba na obi ye ni say yantin ka be yo dana mum ye hye bibi ye o mum ye hye bibi ye say ade ade ye wa anya wo den na ye ma ye mfa ndi enwonko mum ye hye bibi ye pa na wiase no eso pa wan hye ya wonkom wan hye ya wonko wiase mu yemma ye ninna hono ne nyai se yembu nkofo kwasia no ye sen nkofo abrabom yarefo mwa hyene wase wasifa ama na abraba ye basa na tode bi so memblemu yifo no enkwala ne so mo ka ho bi o papa kan ye na wotie ya nka wanyina kan konkoba na kan ma menko ntini awese bia me wo mu ntaye ofe na wo to pressure saa ma papa je atum se ko afei ne wakakwaje wani so sisi ati bia wo ma ye ofe etore bia mo mienti afutuo na afutuo ensa hwe nipa oji sen so hwe ye fa wei entu ye hofo na obi tu ye fo a ye ndwe hu mienu obi ka asam so kire ya ma ye fiti prako pani entu ho anamo ye nwe hu ye ntena se enwe hu se ase ade anipa ye ken ebe boa ye anase moa ye ansa na etu ho anamo abusua brain timi de besia say for wadwen kire no photo comment section hono mo ema refi say obe like na wa share na wa subscribe e de ama me hada so a emergency Ghana TV medin no Nana Kosia adepa wo share mo abonten na aboje me so abusua meje so na mama otu dasane ebesan so share biem samantime nka biem a makram. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Coplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Coplan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Coplan to tackle this problem. So Coplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a review
revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secure, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.